Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Sa kabila ng kanyang kapansanan, nananatiling mapagmahal na anak ang 12 anyos na si Leonard ng Isla ng Pugad sa bayan ng Hagonoy sa Bulacan. Sa kanyang murang edad, tumutulong na siya sa pag-aalaga at pag-aasikaso ng kanyang 2 kapatid na pawang may mga kapansanan din. Inaasahan na rin siya ng kanyang mga magulang pagdating sa iba't ibang mga gawaing bahay gaya ng pagsasaing at paglalaba. Gusto ko din po, ayoko po nakatuwa nga lang sa bahay. Gusto ko pa may ginagawa ako. Kaya pa ako tumutulong. Kahit wala, kahit minsan pinutusan ako, sinusunod ko po. Ang ina ni Leonard na si Nanay Charlotte, araw-araw na alalahanin kung ano ang ihahain sa kanilang pamilya. Anya, kadalasan ang pagkain nila kung hindi bigay ay utang. Saan tayo manghihingi? Ayoko po ng ganun, gusto ko yung pinaghihirapan namin. Saan kaya ako kukuha ng isasaing? Siyempre bukat pa paano, mahihiya ka po sa hinihingan mo. Si Tatay Bernard, banat sa pangingisda, may maiuwi lang na pantawid ng kanyang pamilya. Pero dahil sa kahirapan, hindi nito magawang bumili ng sariling lambat, kundi nang hihiram na lamang sa kapitbahay para ohia si ontumi mpo enye sika nkotɔ net nanso fishing net a wɔn kɔsrɛ no ntokuro mpo dedam nti mpɛpɛm no nam ketewa bi na wɔtumi yi na nansa yɛ na net a wɔn de wɔn ho to so no mpo yɛntumi mfa nkye nam bi nsanti yɛma Leonard papa fishing net ɔka kyerɛ me sɛ mɛba na yɛntumi nkɔyi nam awɛsi yɛni asaw pɛsɛ me san so kɔ adwuma pɛsɛ me ne papa kɔ adwuma mu yɛpɛ ɛyɛ net anaa asaw yɛde bɛkɔ akɔkye nam yɛpɛ foforɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de akɔ akɔkye nam na ɛberɛ a yɛyɛ Leonard abisadeɛ ba no na sɛ hia sɛ wɔtwa pokora no a anuanom a ɛwɔ Members Church of God International agye wɔn so ntɛm na yɛma wɔn mo fish net na nkyɛn yɛsan so ma abusua no nnuane a ɛfiri MCGI free store atɛdanka Onyankopɔn yɛn ayɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn na yɛ adwuma yi na mɛda Onyankopɔn ase bebree sɛ obi atene ne nsa aboa yɛn na Awurade mɛda wo ase bebree mɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn daeɛ bɛba mu na Leonard abusua nso ka yɛn yɔnko nnipa dodoɔ no a MCGI ɛnam agyapadeɛ toasoɔ so atu dwumadie yi so awɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase atumi ayɛ wɔn mmɔmmoa nnipa ɛte sɛ ne yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ yɛbɛduru wɔn nkyɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ho borɔse yɛ kwan bi so no yɛbɛtumi ayɛ wɔn abisadeɛ ama wɔn na yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ mama yɛ nyinaa yɛntoa so na yɛmfa yɛ ho nhyɛ anuanom a wɔwɔ asafo no dwumadie nyinaa mu na yɛtumi akanyan amanfoɔ sɛ wɔn nso bɛtumi aboa wɔn nsɛmpatire mu wɔn abrabɔ mfata Kristo asɛmpa na sɛ meba na mebɛhunu mu o sɛ menni hɔ o mate mo ho asɛm sɛ mogyina pintin wɔn honhom korɔ ne adwene korɔ ne apɛreɛ di ma asɛmpa no gyidie atɛdanka Nyankopɔn na yɛtumi anya anidasoɔ ne anigyeɛ aba yɛn yɔnko nnipa animuonyam na yɛyɛ nka wɔ Nyankopɔn daa. Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isa Kaya return sa frame bio aba subo enkyerɛkyerɛ ase na yɛmbɛhyɛ aseɛ August bosomeda ɛtɔ so mmienu afei mpini na aduonu baako dwo wɔ da anwummerɛ na nson ɛyɛ gyidie no sɛ mɔbɛka yɛn ho na yɛatumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsa yɛnkyerɛ akɔma mu nyinaa.
Muli pong sumaatin ng kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, at sa lahat po. Anuanom, ebio. Bra, yɛda Nyankopɔn ase sɛ yɛnsa tumi aka akwanya pɛi sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn ne nsɛm na nsa ne yɛbɛhwɛ adesua no asɛm mpamokyɛw mama yɛnam mpaebɔ so yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ nom akwankyerɛ ɛne nhyira awɔ yɛadesua ase mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Panginoon, naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Awurade yɛ Nyankopɔn yɛn agya twɛde yɛn mpɔn Nagpapasalamat po kami awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu agya yɛda wo ase bebree pag-aaral ng iyong mga sɛ salita. Salamat ɛnɛ po da yi so mabuting wayi berɛ sɛ pinagkakaloob afata na kami po ay makagugol sɛ yɛmfa nsua a wɔmmra nsɛm upang yɛda wo ase sɛ wama yɛn akwanya pɛ te sei na yɛn nyinaa yɛatumi anya mmerɛ atumi asua wɔ nsɛm kronkron isang kaluluwa agya yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔkra biara a ɔhwehwɛ ang mga taong nagugulimi ɔnokora a ɛmu yɛ duru ang naligaw nnipa a mga wɔnom aboto na wɔnom apa aba sana po akra ang bawat mabuting wayera pagkakataong ne wɔn nso a ay makasumpong po kami wɔnom atɔ kapayapaan ɛnnaadaa mu nyinaa yɛsrɛ wo sɛ akwanya pa a nawa wɔde ma yɛn no kanungan maalis ang mga alinlangan sa iyo ma no mfa asomdwie tumubo mmerɛ yɛn akoma mu na pananampalataya yɛsrɛ wo sɛ yɛn akoma mu nsɛmmisa nyinaa ano yung mga na ma katotohanan gyidie mfifiri maisunod ɛfiri yɛn akoma mu no ho a buhay yɛtumi agye wo nokorɛ adi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a po ang nakakakit yɛbɛtumi sa puso ng iyong mga abɔ nilalang yɛn bra naway tawagan sɛdeɛ wo tenenee no so teɛ kasama po wɔn kami a wonim sa isang matiyo wɔn mma bukod sa na iyo. wɔabɔdeɛ nyinaa Tawarin mo po kami at akoma mu lagi sa aming mga yɛsrɛ wo sɛ pagkakatawa. Linisin mo po sana ang berɛ aming mga puso. wɔn mma Nagpatawad a po ɛwɔ akyirikyiri nyinaa lang sa amin. Sa iyo, Ama, na yɛn nyinaa yɛatumi parangal, abom papurihan, asom wo po sa wɔ iyo, kwan pa so ang aming Panginoong Jesucristo. agya wo na animuonyam ne a yɛyɛ nyinaa yɛwɔ deɛ yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen. Ay
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Isang magandang araw po, magandang gabi sa inyo. Mr. Brother Eli Soriano, Twerɛ Kronkron Adesua, Mama Nyinaa chen adwo. Yanchi akoma mu nyina, Mama Nyinaa aba Tete Atempɔn, Twerɛ Kronkron Adesua ne mu Nsɛmmisa ase. Desi DWUMADIE koso wo miame ahodoɔ wɔ Wiase. Wɔ Philipia man mu hanum. Obetumi ahwɛ DWUMADIE no wɔ yɛn satellite ahodoɔ so. Na DWUMADIE edi ahimu nso wɔ nkɔmmɔdibea fidi ahodoɔ so. Na ene day Onyankopɔn mmoa ne na homɔboro mu no ye besan ade DWUMADIE foforo ahyehyɛ so. Baba kwanya mo bibiara na watumi abisa Brother Eli Nsɛmmisa. Tao sa iba't ibang panig ng daigdig. At ngayon ang ating mabibigyan ng Brother Eli nyonko nipa wo miami ahodoɔ wɔ Wiase. Nsɛmmisa ano na the Bible sum nyonko nipa wo free da Camarena awo Ilo China Laguna Cavite Pampanga na Apalit na Mabalangan City na Marikina City. Yerme nkura nkrofo de won Nsɛmmisa everyone moba na sɛti ye hwɛ yɛn wɔ miame ahodoɔ ɛne akwaniasa ahodoɔ so satellite so ɛde nkɔmmɔdie fidie ntentan so. Na bi wo yɛma mo sɛmpakani no ankese mu Brother Eli Soriano. Na anuanom yɛma mo nyinaa kye adwo ne aha sɛde mu kurom mmerɛsetie biara na obi biara ɔwɔ ahoma no so etie Nyankopɔn asɛm. Yɛntiri mo po nyinaa ne sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm na yɛhunu nokora a ɛfa Nyankopɔn ho wɔ Twerɛ Kronkron mu. Ano ne ade a Nyankopɔn pɛ sɛ yɛmmere mu. Nipa wɔ Wiase afa na nyinaa bɛhunu. Na sɛ anuanom ɔbɛkae a ansa na Awurade Yesu Kristo bɛfra akɔsoro no. Ɔhyɛ asomafoɔ dumienu asomafoɔ dubaako no sɛ ɔma yɛnkenkan anuanom deɛ ɔde gya wɔnom yɛnkenkan Matthew nwoma tiadu no wɔtwe nkyɛmu du nkron Matthew chapter 28 verse 19 ɛtɛmɔnkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ amama wɔn asunhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ menem wɔ hɔ ɛna nyinaa de kwasi Wiase awieyɛ. Ɔyade a ɛmoda hɔ pefee sɛ sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo de ma asomafoɔ dumienu asomafoɔ dubaako ne mmom ansa na ɔbɛforo akɔsoro no ɔka sɛ wɔnkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ na wɔamonka asɛmpa a wɔhyɛ wɔn no sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ menem wɔ hɔ no mu de kwasi Wiase awieyɛ. Awurade Yesu Kristo ne nsɛm a ɔka sɛ monkɔnkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ no na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne ne mmara nsɛm nyinaa so. Awurade Yesu Kristo tirimɔbɔ nyinaa ne sɛ yɛbɛyɛ n'agya a ɔwɔ soro no apɛdeɛ ɛfiri sɛ agya ne pɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ Timoteo nwoma a ɛdi kan ɛtimienu nkyɛmu na 1 Timothy 2 verse 4 a wɔpɛ sɛ ɔgye nnipa nyinaa nkwa na wɔba nokorɛ nimdeɛ mu no ani. Ɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa na sɛ binom wɔ hɔnom na sɛ wɔnom anya nkwagyeɛ a ɛno nkyerɛ sɛ Onyankopɔn mpɛ sɛ ɔbɛgye wɔnom nkwa. Onyankopɔn pɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa na so deɛ wɔ mu no sɛ ɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔnom nya nkwagyeɛ ɛfiri sɛ binom mpɛ Nyankopɔn nkwagyeɛ. Baba yɛnkenkan Yohane nwoma timiɛnsa nkyɛmu du nkron John 3:19 na yɛn mmom ne atemmuo no sɛ hann no aba Wiase na nnipa dɔ esum sene hann no ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne. Na yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔpɛ bɔne ɛsene papa nti sɛ binom anya nkwagyeɛ a bɔmma yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn so bo wɔ sɛ
Awurade na ayɛ nti ama wɔn mo anya nkwa dabi. Wɔma yɛnte aseɛ sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa. Nti sɛ yɛyɛ setie ma Agya no pa a, Awurade Yesu Kristo ahyɛ n'asuafoɔ sɛ wɔnkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa n'asuafoɔ. Sɛ ɛkasa amanaman nyinaa a, yɛkyerɛ sɛ ɛfiri nnipa nyinaa mu sɛ wɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ wahyɛ wɔn nyinaa so. Yɛn ne Twerɛ Kronkron Adesua ne Nsɛmmisa mmerɛ dwumadie a yɛde ahyehyɛ so. Yɛbɛyɛ hɔ mmɔden biara sɛ yɛde nɔkwa no bɛbrɛ nnipa nyinaa. Ɛfiri yɛnim sɛ yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔn pɛ nkwagyeɛ a Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛeɛ no. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ wɔn si yɛnim sɛ ɛnyɛ nnipa nyinaa na pɛ nkwagyeɛ deɛ. That's yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔyɛ nyamesomfoɔ. Na ebinom nso de wɔn ho hyɛ nyamesom mu ɛnyɛ nkwagyeɛ na wɔpɛ o. Ebinom kɔ ɛyɛ asɔre, ebi a wɔpɛ sɛ wɔgye din. Ebi a botaeɛ foforɔ bi nti na wɔkɔɔyɛ. Ebinom de wɔn ho hyɛ ɛyɛ bidie kua ahodoɔ mu yɛ wɔn ho sɛ wɔwɔ gyidie. Na so ɛnyɛ nkwagyeɛ na wɔn hwehwɛ. Wɔma yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma eti baako nkyɛmu du mu Philippians 1:15. Ɛwɔ mu sɛ binom wɔ hɔ a nitan ne tutupɛ na wɔde ka Nyankopɔn ho asɛm. Na ebinom firi ntɔkwapɛ mu na wɔbɔ Kristo din efiri sɛ ɛnyɛ no nokore so na mmom wɔhwehwɛ sɛ wɔde ahohia bɛka me mpɔkyerɛ ho. Ebinom ka asɛmpa no nyɛ nokorem na wɔn ka no. Emu da hɔ pefee sɛ yɛwɔ nsɔre bebree nipa asie. Nanso ɛnyɛ nkwagyeɛ tirimupɔ nti na wɔn esiye na mmom sɛ wɔde mpaapaamu bɛba ɛnyɛ botaeɛ mapa. Ɛnkyɛmu du mu Philippians 1:15. Ɛwɔ mu sɛ binom wɔ hɔ a ne tan tutupɛ nti na wɔka Kristo ho asɛm deɛ. Nanso afoforɔ wɔ hɔ a wɔde anisɔ nso na ɛka. Nti binom de atutupɛ ne yɛ ne ɛde na ɛka Nyankopɔn asɛm. Ɛnyɛ de ne sɛ mo bɛhunu ɛfiri sɛ ɛnɛ nnipa nim pefee sɛ nnubɔne ɛnyɛ. Ɛbɛtumi asɛe nnipa adwene. Ɛbɛtumi asɛe wo nipadua na wapɔmudene. Na yɛn yɛ yadeɛ a ɛwɔ nnipa mpɔtɛ mu. Na so ne nyinaa akyi ɛyɛ bɔne te sɛ ntaanom anaasɛ sigarete nom. Ɛyɛ bɔne na so bɛhunu sɛ nkurɔfoɔ ayere wɔn ho a nom ntaa anaasɛ sigarete. Ɛwɔ mu sɛ wɔn nimpa sɛ sigarete a wɔn nom no ɛde yadawa bɔne bebree no na berɛ nipa. Impɔdɔkotafoɔ no a wɔn nim mpo sɛ wɔnom sigarete bɛbɔ wɔ yade no mo kora mpo saa nom bi. Yɛn ne adeɛ di ho adanseɛ sɛ ɛyɛ nipa nyinaa ɛna ɛpɛ deɛ ɛyɛ papa. Ɛyɛ nipa nyinaa na ɛyɛ ɛpɛ enyuma pa. Ebinom wɔ hɔ ma wɔn pɛ sɛ wɔsɛe wɔn ho kɛkɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛyɛ n'akɔnɔ bɔne ne n'akoma sɛdeɛ bɔne. Yɛwɔ honam akɔnɔ nipa honam akɔnɔ bɔne wɔ hɔ. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte aseɛ no nhwɛso pa baako a ɛwɔ mu wɔ ni. Ɛfa to ho aduane. Nipa nimpa sɛ sɛ wodidi ma no boro so a wodidi pii ma no boro so a anaasɛ wodi asikyire ma no boro so a ɛbɛsɛe wo nipadua. Yɛn ne nsɛm a manteɛ firi yɛn nuanom ɛyɛ nipa dodoɔ na wɔn manya asikyire yadeɛ. Ɛsane honam akɔnɔ mmoro so nti. Na yɛnim sɛ adɔkɔdɔkɔ wadeɛ asikyire ɛɛdɛ. Ɛsɛ wodi ma no boro so a bɛtumi anya yadeɛ. Ɛna wohwɛ sigarete. Sigarete nyɛ dɛ. Ɛno asikyire ni mu. Wonom sigarete a ɛdɛ di kan obedi kan atwi bi no wobɔ wa. Na sɛ wobɛnom cap syrup na
Anya de bobesa ensadene eno so nya de edene na so bohunu se anya de na so bohunu se nipa eno mo nsa panig ng espiritual. Bakit meron tao iniibig pa yung kadiliman kaysa sa ilaw? na se wokọ honhom famu a adenti ene ewo nipa binu wo honom a wan mo pesum asene han no Arade Yesu Kristo se han no ba wiase na so nipa epesum sene han no na ade ba akopɛ ena pa kyerɛ sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a sene sanka wɔde wɔn ho bɛhyɛ ade papa mu no wɔn mpɛ wɔn pɛ bɔne mmom yɛne deɛ Twerɛ Kronkron aka no wɔ Tesalonikafoɔ nwoma ɛtɔ so 2 eti baako nkyɛmu ɛwɔtwe kɔpem nkron 2 Thessalonians chapter 1 verses 8 to 9 na watɔ wɔn a wɔnim Nyankopɔn na wɔntie Nyankopɔn asɛm no so re wɔn a wɔbɛnya akatua a emu yɛ ɛyɛ daa ɔsɛyɛ ne yɛn a wɔyi wɔn firi Awurade anim ne tumi anim wɔ nyam ho yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ ma wɔn mu Nyankopɔn asɛm wɔn mfa ne die ɛma wɔ Nyankopɔn asɛm ɔsomafoɔ Paul sɛ ɔbɛtɔ wɔn a wɔnim Nyankopɔn na wɔntie yɛn Awurade Yesu asɛm pa no so re adenti ɛne yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ ma ɔmote saa na bɔne nko na wɔn pɛ so wɔn die yɛn kenkan 2 Thessalonians 2 verse 11 Thessalonikafoɔ nwoma timienu nkyɛmu 12 yɛn nti wɔnyankopɔn soma ɛnaada a emu yɛ den aba wɔn so ama wɔagye atoro adi na wɔbu wɔn a wɔnyɛ nokore no anie no atɛn na emu wɔn ani sɔ deɛ ɛntene no nyinaa atɛn bebu wɔn nyinaa atɛn ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefe sɛ ebinom mpɛ nokore no na wɔn ani gye bɔne ho wɔn ani gye deɛ ɛntene ho na sɛ nti na wɔnyankopɔn soma ɛnaada a emu yɛ den aba wɔn so sɛ wɔn nyɛ deɛ ɛntene na wɔn agye atoro adi yɛke ɛsɛ na yɛn nti wɔnyankopɔn soma ɛnaada emu yɛ den aba wɔn mu ama wɔagye atoro adi verse 12 no wɔbu wɔn a wɔanyɛ nokore anie na emu wɔn ani asɔ deɛ ɛntene no nyinaa atɛn nti wɔn mpɛ papa no bebu wɔn nyinaa atɛn yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn ani gyeɛ na wɔn ani ka ɛwɔ bɔne mu na yɛnya adeɛ a ɛgye ne sɛ yɛbɛte aseɛ yɛhunu saa nneɛma yi wɔ yɛn daadaa abrabɔ mu sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔmpɛ papayɔ bɔne die yɛ wɔnom de sene papayɔ ɛno nti a mobɛhunu sɛ yɛn nyinaa ɛrekɔ soɔ na mmom gyɛn na pusu nipa ma wɔnom yɛ bɔne ɛyɛ bɔnsam afiri sɛ bɔnsam na mabɔne nyinaa firi ne mu 1 Timothy 5:15 Timothy nwoma edi kan ti num ayɛkyɛmu 15 ɛfiri sɛ ebinom ama ne akɔdi Satan akyiri dada yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ ma wɔn ama ne akɔdi bɔnsam akyi wɔn abrabɔ mu na nnuanom yɛpɛ sɛ yɛfa akonnwa yi so sɛdeɛ bɛyɛ Twerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmara a yɛde ahyehyɛ so ɛne nsɛmpa a yɛka no mmeammea ahodoɔ akyerɛ nnipa ahodoɔ ɛberɛ a yɛnam abɛɛfo kwantempɔn ahodoɔ so no yɛtumi aduru nnipa a wɔn wɔ ɔpɛ ne akoma so adeɛ bi sɛ wɔpɛ sɛ wɔhunu nokore no nkyɛn na wɔn afiri bɔne honhom mu na deɛ yɛyɛ yi wɔnyankopɔn mmoa ne nna ho mmɔborɔm ɛberɛ nnuanom ɛwɔ asafo no mu nyinaa ɛboa ɛne mmeammea ahodoɔ nso a yɛte yɛn ka no na yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔnom mpɛ papa bɔne na wɔnom pɛ ɛna ebinom wɔ hɔ nso a ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛpɛ bɔne ebinom nso pɛ papa yɛne botaeɛ nti yɛde Twerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmere ahyehyɛ so wɔtumi ma yɛnhyɛ ase obiara bɛtumi abisa ne nsɛmmisa tumi ma yɛmfa nsɛmmisa no bi ɔma yɛnkɔ Dubai UAE yɛne brother Andy Pelada asidan ka Nyankopɔn brother Dani ne Awurade Yesu na ɔhɔhoɔ a wɔha ne Penel Leopoldio ɔyɛ
bɛka no ɛyɛ born again ni Kristo ni ɛyɛ Menchi ya koma brother Eli. Base bisa ne say. May tao bang nakapag-usap na Mama wo kran nsɛm mmienu. Dito po kasi sa Exodus 33. Na onipa bi wɔ hɔ a wɔne Nyankopɔn atumi akasa penana. Arese Exodus ngoma etimienu nkyɛmu du baako yɛse Mose ne Nyankopɔn kasa anim wanimu. Ana ya yɛte asɔfo no so ɔmo se Nyankopɔn ne wɔ ɔmo akasa. Ana Twerɛ Kronkron ngoma Yohane ngoma etimienu nkyɛmu du wɔtwe so sɛ onipa bi ne Nyankopɔn kasa da nti deɛ wɔhe na yɛ no korɛ. Ɔpani Leopold yɛda wase na dedi kan mema wɔhunu na wate sonso ne yɛ da transem yenu yintem na wia ma yiwa no yɛnkenkan Genesis Exodus ngoma tie dia sam yɛn sentimu du baako Exodus 33 verse 11 na Awurade ne Mose di nkɔmmɔ ehwɛni mu ɛna wo ma Yohane ngoma ti baako ɛntemu du wɔtwe John 1:18 obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn ɛna transem yi ɛka Totnia da transem yenu yintem ne sɛ baako sɛ Nyankopɔn ne Mose ekasai animu animu baako nso no sɛ obi onipa biara hunu Nyankopɔn pɛn so so ne da ntem ehwɛso a wo mo nso betumi ne obi akasa wɔ funu so so hunu no wo betumi ne obi adi nkɔmmɔ abra wontumi hunu nipa no ɛwɔ mu sɛ ne emmerɛ fi sɛ funu abayi wo betumi adi nkɔmmɔ betumi hunu nipa ne no edi nkɔmmɔ na so nya abra nyinaa ɛna wone wo bi edi nkɔmmɔ a wobɛhunu no ebi a wo hunu no deɛ da so ne no edi nkɔmmɔ ɛna tɔda so wo hunu nipa bi so nya wone ne ni nkɔmmɔ ende sa transem bi no a wode ma ye no emu bia ne mu nsɛm Exodus 33 verse 11 ɛsɛ Awurade ne Mose di nhwɛni mu kasa sɛ onipa ne ne yɔnko kasa yene de transem no ɛka na so ma ye hwehwɛ mu ye hwehwɛ mu hwan pa na one Mose ɛkasa ye hwan na one Mose ɛkasa sabre no abra one no kasa ye wɔ Sinai bepɔ so no ɛyɛ mpɔsɛ Nyankopɔn ne Mose kasa ya na ɔma yɛnkenkan Exodus ngoma etinsia ayinchemu miensa Exodus chapter 6 verse 3 meyi me ho metwere Abraham ne Isaac ne Jacob se Onyankopɔn twede yampon na medin Awurade ne de won ma na Onyankopɔn ne Mose kasae na wɔka kyerɛ no sɛ menne Awurade Onyankopɔn ne Mose kasae sɛ menne Awurade na meyi me ho metwere Abraham ne Jacob ne Isaac ne mene Onyankopɔn twede yampon Pastor na meyi me ho yanka ne bio na meyi me ho kyerɛ Abraham ne Jacob ne Isaac sɛ Onyankopɔn twede yampon na medin de YHWH Awurade no diye Abraham Mose ebae no na Mose ne Nyankopɔn ne Abraham no makasa dada mfirigya ha na n'akyi a Nyankopɔn ne Abraham no kasa ye akyi kwa ba bɛwo Mose anoti de woni Mose kasa ye ne mfie ha na bi abɛsene woni Abraham kasa ye woni Isaac kasa ye woni Jacob kasa ye wode ne ho kyerɛ Jacob afei hwan na woni Mose kasa yi de woni Mose kasa ye no ɔka kyerɛ Mose sɛ meyi me ho metwere Abraham ne Isaac ne Jacob Abraham no ne Mose kasa no na kasa bi dere ne kasa wɔ kasa ya na se wura na hye so yɛnkenkan Exodus 3 verse 3 na Mose ka sɛ yɛn die mama ne makɔhwɛ adekodie nti wura no hye wura no dere so na nhye verse 4 na Awurade hunu sɛ wama ne rehwɛ no ofrie enkyerɛnkyɛ no mu frɛ sɛ Mose na wobo ase mini enkyɛ munum ɛna Awurade ka sɛ ntwimpini ha ye wonana sɛm pabowa na fa kwa wugina hɔ no yɛ asase kronkron
awaka say mene wagya Nyankopɔn no Abraham Nyankopɔn Isaac Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn no ɛna Mose kata n'anim efiri sɛ na wosuro sɛ ɔbɛhwɛ Onyankopɔn ɛrente ɛade mu da hɔ pefe sɛ ɔne wo bi ɛkasa ɛwɔ ewura anase kase a ɛdɛre ne so nipa bebree no agidi sɛ Nyankopɔn no wankasa mu ni Mose na kasa ayɛ na so wapam foforo no mu atumufoɔ abɛkyerɛ mu ɛbɛrɛ Awurade Yesu Kristo ne asomafoɔ no baayɛ no de Awurade Yesu Kristo bɛka ayɛ ne yɛnkenkan John chapter 5 verse 37 Yohane ngoma ati num nkyɛmu aduasa nson na ɛgya no a ɔsoma me no ara adi me ho adanse sɛ moante ne ne ara da ɛnso moanhunu ne suban yɛne de Awurade Yesu Kristo a ɔno firi ɔsoro baayɛ no ɔse ɛgya no a ɔsoma me no ara adi me ho adanse monte ne ne da monte ne ne ara da nanso monhunu ne suban pɛi nti hayi no ɛbɛpa sɛ de Mose ne no kasaeɛ no a Mose ehunu no no sɛ wohunu no a ɛnyɛ gye Nyankopɔn na wɔsoma Kristo no na Mose ne kasaeɛ o Mose wɔahunu no ɛnyɛ Nyankopɔn no ɔma yɛnte ase na hwan na ɔne Mose kasaeɛ a ɔne ne di nkɔmmɔ animu no sɛdeɛ asomafoɔ no ne asɛmpakafoɔ a aka no ɛteɛ yɛre de betumi akunu akenkan afiri asomafoɔ no nnwuma mu ɛwɔ apam foforɔ no mu yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma atinso nkyɛmu aduasa Acts chapter 7 verse 30 na mfirinhyia aduanan duruyɛ no Awurade bɔfoɔ yi ne ho kyerɛ no wɔ serɛ so sɛna ɛbɛpɔ ho wɔ wura bi a dare mu na Mose hunuyɛ no ɛne suwadeɛ no yɛ no nwanwa no wɔtwe pini sɛ ɔrekɔhwɛ na Awurade ne ba ne nkyɛn sɛ mene wɔagya no Nyankopɔn Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn ne Mose ɔpopoe na wanhwɛ na Awurade ka kyerɛ no sɛ yi wo nanom mpaboa na deɛ wugina yi yɛ asase kronkron hunu na mahunu memma na wɔwɔ Misrim no ama ne hunu na mate na penisie na masane sɛ mɛrebɛgye wɔn kwa na afei bra na mɛsoma wɔ akɔ Misrim Mose yi ara wɔpaa no sɛ hwan na wɔde wo sii ɔpanin ne wɔtemmufoɔ no ɔno ara na Onyankopɔn nam ɔbɔfoɔ a wɔyi ne ho kyerɛ no wɔwura no mu no ɛnsa soɔ soma no sɛ ɔpanin ne wɔgyefoɔ nti mahunu oni kwa wɔdaa ne ho adi kyerɛ Mose ɛwɔ wura na ɛdare soɔ no nyɛ Nyankopɔn Twerɛ Kronkron ne sɛ ɛyɛ ɔbɔfoɔ adansie no nie asomafoɔ nnwuma tinso nkyɛmu aduasa nson oyi ne Mose a wɔka kyerɛ Israel mma sɛ odiifo a wɔte sɛ me na Awurade bɛma no so wɔ mo nuanom mu te sɛ me ɔno na muntie no verse 38 oyi ne deɛ na ɔne ɔbɔfoɔ no wɔ asafo no mu ɛserɛ so hɔ a ɔbɔfoɔ no ne yɛn agyanom kasa sɛ na bɛpɔ soɔ na wɔgye nkwa nsɛm no brɛ wɔn verse 37 oyi ne Mose a wɔne ɔbɔfoɔ no ne yɛn agyanom kasa yɛ bɛpɔ no soɔ sɛ na bɛpɔ so baabi a ne agya no dɛre no ɛyɛ ɔbɔfoɔ ɛnyɛ Nyankopɔn a ɛno nti Twerɛ Kronkron bɛka no wɔ John chapter 1 verse 18 Yohane ngoma ati baako nkyɛmu du wɔtwe obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn onipa biara hunu wɔ Nyankopɔn pɛn ɔba a ɔwoo no korɔ no a ɔtwerɛ agya no koko mu no ɔno na wayi no adi akyerɛ Yohane sɛ obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn ɔba a ɔwoo no korɔ no a ɔtwerɛ agya no koko mu no ɔno pɛ ɛna wayi no adi akyerɛ nti wobɛhunu sɛ ahai no akyinkyim biara ni Twerɛ Kronkron mu mfumusuo biara ni Twerɛ Kronkron mu deɛ Mose hunu yɛ no ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn ɛnyɛ agya Nyankopɔn ayɛ ɔbɔfoɔ Yohane tene na de Awurade Yesu Kristo so kan no so yɛ nokorɛ John 5:37 ɔse
There was some man, and a mountain and the Arapi, and a moon who knew the Stubai so that Onuabarima what you see. And that was a say, what do I should do? Be. At the Mama Yamko or my for so Yanko Philippia Maimu, Yanko Ilo. Brother Daniel Razon Onyankopɔn around Yesu. Na ya wo ho bi wa hai. Onuabarima Brother Eli. Brother Daniel. Brother Eli Memawado and Brother Daniel Razon. 23:23. Kailangan bang ibinta na Nsɛmmisa no ɛwɔ mebusɛm etie de num yɛn sankyema de num yɛn sa Proverbs 23 verse 23 na ɛyɛ ade a wuhia sɛ asafo no yɛkɔtwe din wɔ aban mu na Twerɛ Kronkron no sɛ wɔse yɛtɔn ana ɛde no kora asafo wɔ Twerɛ Kronkron mu yɛnkenkan Proverbs 23 verse 23 mebusɛm etie de num yɛn sankyema de num yɛn sa tɔn no kora na ntɔn tɔnyansa ne atene ne ihunumu enso onua no bisa sɛ ɛwo hia sɛ yɛbɛtɔn Twerɛ Kronkron no ano yɛntɔn Twerɛ Kronkron no yɛtɔ Twerɛ Kronkron no free wɔn a wɔn ɛwɔ Twerɛ Kronkron no Bible Society Singapore so yɛkɔtɔ Twerɛ Kronkron no free wɔn a wɔn Twerɛ Kronkron no gu hɔ nkyɛn mpo Brazil mamu ha no so yɛtɔ Twerɛ Kronkron no free wɔn nkyɛn wɔn a yɛtɔn Twerɛ Kronkron no nkyɛn yɛkɔtɔ free wɔn hɔ na Twerɛ Kronkron a yɛakɔ akɔtɔ no yɛntɔn yɛde kyɛ obi biara wɔ pɛ bi yɛde kyɛ no na ne sɛnti no Philippia man no Twerɛ Kronkron mpotem hɔ no no wɔn ama yɛ nabasobɔdeɛ ne aniso krataa sɛ asafo yi na atɔ Twerɛ Kronkron dodo wɔ pa afiri wɔn nkyɛn 2005 every Philippine Bible Society na sɛ ntoma ma yɛn aniso krataa every Philippines Bible Society and sɛ yɛbɛkyɛ Nyankopɔn asɛm ano nti yɛtɔ Twerɛ Kronkron nanso yɛntɔn yɛkɔtɔ Twerɛ Kronkron no a yɛntɔn yɛnte sɛ nsɔre ahodoɔ a ɔkɔtɔ Twerɛ Kronkron no firi Bible Society no nkyɛn na wɔn aba abɛtɔn agye sika no yɛtɔ Twerɛ Kronkron nanso yɛde kyɛ yɛnyi sika afei Nsɛmmisa foforɔ nso ne sɛ ɛdeɛ ne nokora asafo no mahunu ɛnnɛ yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi yɛwɔ nsɔre bebree bɛkasa yɛmmerɛ mu a yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi mmerɛ a yɛwɔ mu sesie yɛwɔ nsɔre bebree nsɔre a ɛwɔ wiase nyinaa bɛboro mpem 2 na Philippia man mu nko mpo no nsɔre apem mpem 20,000 na wɔ wiase afa na nyinaa na mo Twerɛ Kronkron mu no ecclesia ɛyɛ Greek kasa na ecclesia kyerɛ sɛ asafo na nokore asafo a efiri Nyankopɔn a wɔ Twerɛ Kronkron yɛ baako pɛ ɔma yɛnkenkan Ephesians chapter 4 verse 4 every sɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ sɛ de wafra mo nso mofrɛ ne das wɔ baako mu Awurade baako gyidie baako asubɔ baako kamokyɛw yɛbɛkan nokore no nyinara ne nyinaa yɛ maako nipadua baako asubɔ baako ɛne dasoɔ baako honhom baako deɛ efiri Nyankopɔn nyinara Paul sɛ yɛwɔ nipadua baako na saa nipadua no ɛyɛ nipadua bɛn yɛnkenkan Kolosifoɔ nwomati baako ntim dum wɔtwe Colossians 1:18 na wɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire nti asafo no ɛno na ɛyɛ nipadua no ɛna Twerɛ Kronkron ne sɛ yɛwɔ nipadua baako na sɛ nipadua no gyina hɔ ma asafo no a ɛna yɛwɔ asafo baako pɛ na saa nipadua baako a ɛyɛ asafo baako a wɔ Twerɛ Kronkron mu no edin de sɛn asafo yɛtwa no Twerɛ Kronkron mu no edin de sɛn ɛyɛ Nyankopɔn asafo anaasɛ Church of God yɛnkenkan asomafoɔ nwomati adiunu ɛnkyɛmu aduonu wɔtwe Acts chapter 20 verse 28 enti monhwɛ mo ho ne nyakuo nyinaa ɔnhom kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a
ɔde ɔno ara mogya anya wɔn yi. Eti mo hwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo asisi wɔn so wahwɛfoɔ sɛ ɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn yi. Nyankopɔn asafo no nokore Nyankopɔn na de ne asoma Kristo ma na de ne mogya bɛtɔɔye. Ɛsɛ Nyankopɔn asafo bɛfokasɛm na yɛ Church of God. Ɛyɛ kiwa de sɛ de Nyankopɔn atwɛ no ɔbɛsesa no. Yɛnkenkan 1 Corinthians 4 verse 6. Na anuanom munti na mede asɛm yi meto me ne Apollo ho mekyerɛ mo. Na mosua yɛn sɛ mɔre nwenwene entra de wɔtwere no na mo mu bi ahoahoa ne ho ne wo bi ani asie. Sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, wag hihigit sa bagay na Asomafoɔ no ka sɛ bɔnhwɛ yɛn insua yɛn na mo anwenwene antra de wɔtwere no. Ɛno nti ehia sɛ yɛsua firi de wɔtwere no mu wɔ Nyankopɔn asafo no mu. De yɛatwere no yɛ Church of God, ɛnyɛ Four Square Church, ɛnyɛ Pentecostal Church, ɛnyɛ New Jerusalem Church, ɛna ɛnyɛ Presbyterian Church. The watcher no Twerɛ Kronkron yɛ Church of God. Nyankopɔn asafo. Ahonom na asomafoɔ no nyinaa yɛfrɛ wɔn mo kɔɔye na wɔkyerɛkyerɛ. Yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma edi kan ti baako nkyɛmu baako. 1 Corinthians 1 verse 1. Paul. Kristo Yesu somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so afrɛ no ne wɔnua Sostene. Verse 2. The command Nyankopɔn asafo a wɔwɔ Korinto wɔn a wɔte wɔn ho wɔ Kristo Yesu mu afrɛ wɔn sɛ wɔn mɛyɛ ahoteefoɔ ne wɔn a wɔbɔ yɛn ne wɔn nyinaa wura Yesu Kristo din wɔ mmaa nyinaa. Ɛno nti deɛ wɔtɛ ne Paul na wɔka ɛberɛ a na wɔkyerɛkyerɛ sɛ wɔsomafoɔ wɔ Nyankopɔn asafo wɔ Korinto no. Ɛnɛ nsɔre foforɔ nso a ɛwɔ mmaa nyinaa. Ɛberɛ sɛ Paul no mabrɛ so no na yɛwɔ Nyankopɔn asafo wɔ Korinto, yɛwɔ Nyankopɔn asafo wɔ Judea, yɛwɔ Nyankopɔn asafo wɔ Thessalonike, yɛwɔ Nyankopɔn asafo wɔ mmeammea ahodoɔ. Nanso nkuro nyinaa so no yɛgye Nyankopɔn asafo no di. Yɛn nyinaa wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɛnyɛ nsɔre foforɔ nipa sisie no yɛmmere mu. Na no ne ade a yɛkyerɛkyerɛ no saa asafo yi mu. Nokora asafo a yɛatwɛ no Twerɛ Kronkron mu no. Ɛne ne nkyerɛkyerɛ nyinaa. Kristo nkyerɛkyerɛ nyinaa. Afei wɔsɛ misa ne sɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ asafo no ɛbɛtwerɛ din wɔ aban mu anaa. Na sɛ ɔman bi ɛka sɛ yɛntwerɛ asafo no din a ɛne yɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. Ɛsɛ sɛ yɛwɔ America. Wonni ho kwan sɛ wokɔka nsɛmpa wɔ TV so aberɛ a wɔnkɔtwerɛ w'asafo no din anaa wɔnkɔ register w'asafo no din wɔ aban mu. Nti wobɛyɛ dɛn na woatumi akɔka nsɛmpa no akyerɛ ɛyɛ nnipa a wɔ kurom hɔ. Aberɛ yɛ Kristo mmara nsɛm so ne sɛ yɛnka nsɛmpa nkyerɛ amanaman nyinaa. Na sɛ woanyɛ wɔmma wɔ kwan ma wɔnkɔka nsɛmpa no wɔ radio so anaasɛ TV so. Mɛde kanya bisa wo nkrataa kyerɛ sɛ aban no ama wo kwan. Nti sɛ wokɔ wɔ Microport bi so na sɛ wɔ ho kwan sɛ wɔtwerɛ wo din wɔ aban mu anaa wokɔ register a ɛwɔ sɛ yɛ register. Ɛti yɛkɔɔ Singapore no yɛkɔtwerɛ asafo no din. Yɛkɔduru United Kingdom nso saa ara. Ɛberɛ yɛkɔduru Ireland so yɛkɔtwerɛ asafo no din. Yɛkɔduru America no yɛkɔtwerɛ asafo no din. Ɛno nti yɛtwerɛ asafo no din sɛdeɛ aban no hwehwɛ ɛwɔ aman ahodoɔ a yɛhyia dan wɔ so. Na nyɛ bɔne. Ɛberɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ 1 Peter 2 verse 13. Ɔsɛ mommrɛ mo ho ase ɛma nnipa twemidie nyinaa Awurade nti ɔhene a wɔyɛ pumpuni o. Mahunu sɛ yɛabrɛ yɛn ho ase ama nnipa mmra nsɛm no ana nnipa ahyɛdeɛ no sɛ deɛ ɔmo ka sɛ yɛnyɛ ne ntia wɔ Nyankopɔn ne pa a ɛbɛtumi ayɔ. Ate Awurade nti wɔma yɛmmrɛ yɛn ho ase ma nnipa isiisi. Brother Eli, Hebrewfoɔ nwoma
Alam mo kapatid, Asafo no hindi na asoro pa ne yɛtwerɛ asafo no dini sa i-register mo sa lupa. ɛwɔ Hebrew fo wɔn nwoma no mu. Ang iglesia ng mga panganay Onuabarima, sa langit. sɛ wokɔtwerɛ asafo no dini ɛwɔ aban mu no, ntia asase so deɛ asafo a ɛwɔ serɛ so no mama yɛnkenkan. Hebrews chapter 12 verse 33. Na ɛmmaka no a wɔtwerɛ wɔn din wɔ soro no badwa na Nyankopɔn nnipa nyinaa temmufoɔ no ne ateneneefoɔ a wɔayɛ pɛ ahohom. Asafo a wɔtwerɛ kronkron na yɛmpa sɛ wɔtwerɛ din wɔ soro. Na so deɛ na wɔtwerɛ din wɔ soro? Asafo no dini ɛna yɛatwa no soro anaa dabi. Ɛnyɛ asafo no din na yɛatwa no soro. Deɛ yɛatwerɛ din wɔ soro no yɛ nnipa a wɔwɔ asafo no mu din na yɛatwerɛ no wɔ soro. Wɔn mu din yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma ɛtinnan nkyɛmu mmiɛnsa, Philippians 4 verse 3. Na mesrɛ wo nso me yɔnko konua soɔfoɔ nokwafoɔ sɛ ɛmaa yi mu abi a ɛfiri sɛ wɔn na wɔkaa me ho pere asɛmpa no wɔne Clemens ɛnso ne me yɔnko adwumayɛfoɔ a aka wɔn din hyehyɛ nkwa nwoma no mu. Mahunu Nyankopɔn enko a ɛwɔ asafo no mu no wɔn mu din ne yɛatwerɛ no wɔ soro. Hindi naman yung iglesia ang kailangan pangalanan sa langit. Na Sa lupa lang yung wɔn mu din ne yɛatwerɛ no wɔ asafo no mu wɔ soro. Ɛnyɛ asafo no din ne yɛatwerɛ no wɔ soro. Asase so deɛ ho kwan sɛ nakaanib sa iglesia at mga taong lingkod ng Diyos nakatalayon ang tawag Na. sa kalaan aklat ng buhay. Nyankopɔn enko a ɛwɔ asafo no mu no yɛatwerɛ wɔn mu din ɛwɔ soro egu nkwa nwoma no mu yɛfrɛ no sɛ nkwa nwoma Revelation 20 verse 12. Adi tɛmɛti aduonu nkyɛmu dumienu. Na mehunu awufoɔ nketewa ne yɛ akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina hɛnwa no anim na wɔbuebue nwoma mu na wɔbue nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu. Na wɔnam nsɛm a wɔtwa no nwoma no mu so bubuu awufoɔ atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma te. Ɔsoro no yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ nkwa nwoma. Wɔatwerɛ wo din wɔ hɔ ɛna adeɛ biara a wɔyɛ so yɛatwerɛ no hɔ ɛna ɛhɔ ɛno so ne yɛbɛgyina bu watɛn ateemmuda. Ɛte deɛ wɔatwerɛ no wɔ soro no ɛnyɛ asafo no na mmom nnipa a wɔyɛ anuanom wɔ asafo no mu dini ɛna yɛatwerɛ no hɔ. Ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛhunu. Afei asase so sɛ wokɔtwerɛ wo din wɔ aban mu a ɛnyɛ adeɛ tia wɔ Nyankopɔn no pɛ. Mama yɛnkenkan Luka nwoma etimienu nkyɛmu baako, Luke 2 verse 1. Ɛna no mu no mmarima bi firi Kesare Augusto nkyɛn sɛ ewiase nyinaa nkɔtwerɛ wo din. Na nnipa nyinaa firi hɔ kɔɔ Sarino sɛdeɛ wɔboa wɔn ano no. Na obiara firi wɔn ara ne kurom. Na Yosef nso firi Galilea firi Nazaret a wɔ Galilea si mu kɔɔ Judea David kuro a wɔfrɛ no Bethlehem mu ɛfiri sɛ na wɔfiri David fie ne n'abusua mu nti. Wɔtwerɛ ɔno ne ne siwa yere Maria na awoa bɛn no din. Ɛno nti awarefoɔ a yɛbu wɔn sɛ Awurade Yesu Kristo awofoɔ no ɛyɛ wɔn wɔ asɛdeɛ bi sɛ wɔn bɛkɔ akɔtwerɛ wɔn mu din na bɔne biara ne mu. Awurɛsɛwɔ sɛ nokorɛ asafo no yɛatwerɛ din wɔ soro. Ana anuanom a wɔwɔ asafo no mu din ne yɛatwerɛ no wɔ ɔsoro na mmom ɛyɛ bɔne sɛ ɛyɛ asase so bɛtwerɛ asafo no dini ɔbɛkɔ akɔtwerɛ asafo no din wɔ aban mu ana ɛnyɛ bɔne firi sɛ Yosef ne Maria mpo kɔtwerɛ wɔn mu din. Gede sɛ wate aseɛ ɔma yɛnkɔ hago na bulaka na sedanka wonya ɛyɛ hago no David the Sor yɛhɔ wɔlie na sɛ misɛnie Brother Eli yɛwɔ deɛ fɛ ne sɛ Trinity agya ne wɔba ne honhom kronkron nipa mmiɛnsa na so ɛyɛ Nyankopɔn baako pɛ wogye yɛn di ana sɛ wogye di a ɛne akyerɛkyerɛ mu
na onyi ni so a kyerɛkyerɛ mu ma me. Onuabarima onim me no megye Twerɛ Kronkron no di. Dr. Twerɛ Kronkron no yɛne biribiara yɛfɛ ne sɛ Trinity. Twerɛ Kronkron no mu Katolikafoɔ ankasa mu Twerɛ Kronkron mu mpo yɛne Trinity biara wɔ mu. Mama yɛnkenkan Katolikafoɔ Twerɛ Kronkron do why reign. After Trinity ya brafo kasa na ɛyɛ Katolikafoɔ no ankasa mu ɛnwoma omumpo ma yɛhunu biribiara kyerɛ sɛ Nyankopɔn saa Trinity ne firi Nyankopɔn wɔn ma mu no ɔma bo mu tirim de yaba nsɛmmia no try and unity triunity ɛhɔnom na Trinity firi bae ɛnneɛma mmiɛnsa yaka bom ɛno ne Trinity na ase kyerɛ ne no nanso ɛnni Twerɛ Kronkron no mu ɛnni Twerɛ Kronkron no mu impo ɛyɛ Trinidad wohwɛ Katolikafoɔ nwoma mu Katolikafoɔ na de saa gyidie ne bae mama yɛnkenkan Katolikafoɔ nwoma yɛn nananom gyidie ɔmo nwoma ne din no yɛyɛ Katolikafoɔ nwoma yɛn nananom gyidie eti baako awɔ sɛ Trinity a yɛhyira na yɛn adadi awɔ asafo ne mu na saa Nyankopɔn baako yi agya no wɔba ne Honhom Kronkron na te ne mu wɔn nyinaa yɛ pɛ obi nso nsi obi sɛdeɛ wɔn mo nkyerɛkyerɛ no ɛɛsie no wɔn sɛ saa tumi mmiɛnsa nyinaa yɛ pɛ na obi nso nsene ne nyɔnko wɔn sɛ wɔn nyinaa yɛ pɛ na obi nso nsene ne nyɔnko baako yɛ kɛseɛ na baako yɛ ketewa na saa wɔn nkyerɛkyerɛ no yɛ nada Romanfoɔ nkyerɛkyerɛ sɛ agya Nyankopɔn ne ne ba no wɔn nyinaa yɛ pɛ no ɛnyɛ no korɛ ɛfiri Awurade Yesu Kristo ɛka no wɔ John chapter 14 verse 28 ɔma yɛnkenkan mo ate sɛ mɛka me kyerɛ mo sɛ mɛrekɔ na maba mo nkyɛn sɛ modɔ me a anka mo ani bɛgye sɛ mɛrekɔ agya no nkyɛn ɛfiri sɛ m'agya no yɛ kɛseɛ sene me m'agya no yɛ kɛseɛ sene me yɛnkenkan ne sɛ poha no kasa mu mo ate sɛ mɛka me kyerɛ mo sɛ mɛrekɔ na maba mo nkyɛn sɛ modɔ me a anka mo ani bɛgye sɛ mɛrekɔ agya no nkyɛn ɛfiri sɛ m'agya no yɛ kɛseɛ sene me. Kristo sɛ m'agya no yɛ kɛseɛ sene me m'agya no yɛ kɛseɛ sene me na wo si dɛn bɛka sɛ agya no wɔba ne Honhom Kronkron nyinaa gyina ɔma nipa baako no mu nyinaa yɛ pɛ obi nso nso ne nyɔnko agya no ne wɔba ne nyɛ pɛ agya no na wɔtumi kɛseɛ sene ɔba no ɛno nti agya no soma ne ba no nanso ɔba no ɔntumi nsoma agya no agya no yɛ kɛseɛ sene Honhom Kronkron ɛwere sɛ agya no ɛna soma Honhom Kronkron no nanso Honhom Kronkron no ntumi nsoma agya no ɛno nti ɛda so tim hɔ sɛ agya no ɛyɛ kɛseɛ ne Honhom Kronkron no ɛno nti saa Trinity nkyerɛkyerɛ no a ɛyɛ ɛsɛ obi agya no wɔba no nyinaa yɛ pɛ obi nso nso ne nyɔnko no ɛnyɛ no korɛ nada kasi bi de begye di sɛ agya no yɛ sononko firi wɔba no ɛwere sɛ ɔsono ɔba no ne papa na sono agya no nso deɛ ɛsono agya no ɛna sono wɔba no tebea ɔba no agya no na wo no ɔwo ne firi ne koko mɔma yɛnkenkan nnwom etimienu nkyɛmu nson Psalms chapter 2 verse 7 na mmɛka no deɛ Awurade yɛhyɛ no Awurade yɛsɛ me sɛ mena ma wo meba ne wo ɛnɛ na ma wo kaya merong persona o kalagayan yung anak na bukod sa ama kasi ipinanganak ariti ɔba no ɛwɔ ɔno ara ne tebea yɛs no nkufiri agya no deɛ ɔfiri sɛ agya Nyankopɔn na wo no wɔ Onuabarima Thomas wate aseɛ ane mate aseɛ nasoma sɛ misa no sɛ yɛsɛ nipa mmiɛnsa wɔ Nyankopɔn baako mu bɛkyerɛw mesrɛw kyerɛ ase ma me ne sɛ nipa mmiɛnsa so gyina hɔ ma Nyankopɔn baako onua ɛnyɛ me na mɛka yɛmfiri me tirim efiri Romanfoɔ Katolikfoɔ tirim a ɔmo sɛ
ɛyɛ Nyankopɔn baako na so ni tumi mmiɛnsa na tin mu Romanfoɔ asɔfoɔ no na ɔmɔkekaeɛ ɛnyɛ me na mekaeɛ ɛnyɛ no korɛ nso sɛ nipa mmiɛnsa te ne pedua baako mu na wɔyɛ saa wosisi me obi na akɔka ne dam nsɛm na wɔse me na mɛkyerɛkyerɛ mu afɛgye me na meka sɛ Trinity wɔ hɔ Romanfoɔ na ɛde baahe ntuo ka kyerɛ me sɛ baa ne sɛnti na wɔyɛ mmiɛnsa na wɔtumi baako mu a mɛsi dɛ ne mahu ɛnyɛ me na mɛbɔ me tim de ba wɔn na akɔfa wɔn na ada asɛm ɛgya ne yɛ Nyankopɔn Kristo nso yɛ Nyankopɔn yɛn kenkan John 1:1 efiti aseɛ no na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no yɛ Nyankopɔn na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn ɔno na efiti aseɛ na wɔ ne ɛgya no wɔ hɔ na asɛm no yɛ Nyankopɔn yɛn mo ne nneɛma yɛte ase ɛdi asɛm a ɛda ne ho adi wɔ honam fam no ɔno ne Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ba Awurade Yesu Kristo no ɔyɛ Nyankopɔn ɔnyɛ nipa dasani ɔyɛ Nyankopɔn ba ansa ne bɛbɔ wiase no na yawo no dada na saa asɛm no ɛda no awɔ no dada wɔma yɛn kenkan John 17:5 na afei ɛgya animuonyam me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na ɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn ansa ne ɛbɛhyɛ wiase yase ansa ne bɛbɔ wiase no na yawo Nyankopɔn ba no dada Sabuhano kasɛm ɛsɛ na afei ɛgya animuonyam me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn emu da hɔ pɛfɛ sɛ ansa ne ɛbɛbɔ wiase mpo no na ɛgya no awɔ no dada na yama no saa animuonyam no dada ɛno nti ɛsono ɔba no ɛna ɛsono ɛgya no nso na so Kristo nso yɛ Nyankopɔn ɛwere sɛ ɛgya Nyankopɔn no ɔwo no ɔyɛ Nyankopɔn ɛna so ɔwo a ne ba no yɛ deɛ bɛyi ɛwere sɛ nantwie wo nantwie apɔnkye ɛwo a ɔwo apɔnkye ɛgya no ɔyɛ deɛ ɔyɛ Nyankopɔn ɔwo ɔbɛwo deɛ bɛyi Nyankopɔn yɛ honhom nti so ɔwo ɔbɛwo deɛ ɔbɛwo ne nsa so Nyankopɔn akokɔ to akokɔ a Nyankopɔn na ɔbɛwo nipa yɛn kenkan Hebrews 1:8 na wɔba no ho deɛ wɔse Onyankopɔn wahenwa wɔ hɔ daapem wahenie poma yɛ poma ɛtene Nyankopɔn so deɛ ɔse ne ba no deɛ ɔse wɔ Nyankopɔn kora frɛ ne ba no sɛ wɔ Nyankopɔn ɛnti ɔse ɔba no ho deɛ Hebrews 1:8 ɔse ɔba no ho deɛ Onyankopɔn ɔnti ɛgya Nyankopɔn po frɛ Yesu sɛ wɔ Nyankopɔn ade kyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn no ɔwo no ɔyɛ Nyankopɔn nti ɔwɔ bɛwɔ ne nsa so Nyankopɔn na so mama yɛn ti aseɛ sɛ yɛwɔ ɛgya Nyankopɔn ɛne yɛwɔ ɔba ɛne yɛwɔ honhom kronkron ɛgya Nyankopɔn yɛ baako pɛ ɔba no Nyankopɔn ba no so yɛ baako na honhom kronkron na sɛ wowie na bɛka sɛ Kristo no ɔno ara ne Nyankopɔn a na ɛyɛ nada ɛde da so ne sɛ mate aseɛ Mama yɛn sa ne nkɔ Shanghai China man mu yɛne Onuabarima Eli Soriano Brother Daniel Razon danke Nyankopɔn every China man mu ha no Onuabarima yɛ ɔkɔ Catholic die Brother Eli me ma wadwo me de ma Nsɛmmisa no afa nkwagyeɛ ho na matie odwumadie no akyere kakra na Reba sa fi mu a mepɛ sɛ mehu ne sɛ nkwagyeɛ wɔ hɔ ma ɛyɛ onipa bi a ɔnsesa asɔre a wɔkoro ana asɔre a fi ne mmɔfra ase na wakɔ a no sɛ wɔanya akoro nso a anidaso wɔ hɔ ma no anaa Onuabarima onim ɔntene Paul Yudafoɔ som ne som a onim fi ne mmɔfra ase ɛde nyiniyɛ na so sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ benya nkwa no ɛbrɛ wɔ tie Awurade Yesu Kristo nka no gya Yudafoɔ som ne ba Kristo som mu ɛwɔ Twerɛ Kronkron nyame na metwerɛyɛ yɛn kenkan Galatifoɔ nwoma ɛti baako nkyɛmu 12 na moate abrabɔ a akane no na mebɔ no wɔ Yudafoɔ som mu
sɛdeɛ metata Nyankopɔn asafo ma no boro so na mesɛe wɔn. Verse 14. Na minya nkɔsoɔ Yudafoɔ som mu kyɛne mati pɛmfoɔ bebree. Mabusua mu na mebɔ agyanom atete sɛm ho mmɔdene bebree ma no tra so. Na ɛsɔɔ deɛ woyi me firi me na yam ani na wɔnam n'adom so afrɛ me no. Asomafoɔ Paul na wɔkyerɛ neɛ atwa mu mmerɛ bi a bɛsɛnɛbɛ no wɔ Yudafoɔ som mu no. Na wɔyɛ odikanfo wɔ Yudafoɔ som mu. Ɛberɛ a ɔhyɛ nsɛmpatire no ase na wɔtaataa Kristo. Bɛne asomafoɔ no mpo Paul bɛyɛɛ wɔtaafoɔ ɔtaataa Nyankopɔn asafo no. Na so wɔka sɛ na ɛsɔ wɔ Nyankopɔn a wɔyi me firi na ɛsɔ deɛ wɔyi me firi me na yam na wɔnam n'adom so afrɛ me no ani. Ɔsom a na Paul wɔkɔ no Yudafoɔ som. Na so ɛberɛ a wɔ Nyankopɔn frɛ no no wɔyi ne firi Yudafoɔ som. Wɔfrɛ no na ɔfrɛ no kɔ asɔre bɛyi. Yɛmmisa Nyankopɔn ɛ. 1 Corinthians chapter 1 verse 1. Paul, Kristo Yesu somafo wɔnam Nyankopɔn pɛ so afrɛ no. Verse 2. Ne wɔnua asatene de kɔma Nyankopɔn asafo. Enti wɔyi ne firi Yudafoɔ som mu de ne kɔ Nyankopɔn asafo mu ma ne kɔyɛ ɔsɛmpakani wɔ hɔ. Enti Paul efiri ne som a wɔnim firi ne mmɔfraase mu. Onuabarima, adeɛ baako wɔ sɛ nyinaa yɛte ase ni. Ɛmfa ho efiri wo mmɔfraase. Adeɛ a wonim wɔ no sɛ wɔhunu sɛ yɛ mfomso a awɔ sɛ wofiri hɔ na wɔkɔ deɛ yɛ papa mu. Ɔna me na naba no wɔte. Ɔsɛ me na naba sɛ me deɛ baabi a yɛwo me da sɔre yɛ na hɔ ana mɛtena. Me de baabi a yɛwo me na hɔ ana mewu na mbisa me na sɛ na sɛ da na asi yɛ na sɛ wo sɔre na sɛ egya dɛre wɔ dan no mu a wobɛtena dan no mu sɛ wo na wosi yɛ nti no ɛha na wobɛtena nka wobɛtoto wo kita adwene bi saa ɛyɛ mfomsoɔ sɛ wo no baabi a wodate w'ani no hɔ a na wobɛtena nti sɛ wo sɔre na sɛ wo sɔre wɔ afi mu a ɛsom no mu a na wobɛsɔre na wo sɔre yɛ na sɛ ɛyɛ dɔte agu w'ani so a dama ne mu so ara na wo popora to agu sɛ ɛnyɛ nti na wo popora to agu. Na sɛ yɛwo wo na sɛ wofuru matua hɔ a wɔsɛ yɛde bɛfuru ma na wo mentima yɛ ntwa. Yɛwo mpa wafuru ma no yɛ wode baa yɛ no mpo yɛtwa. Ɛti sɛ yɛwo ato no atoro asafo mu a nipa bebree no ana yɛwo wɔn mato Baha'i faith gyidie no mu. Yɛwo binom sɛ Presbyterian foɔ, yɛwo binom sɛ SDA foɔ, yɛwo adansedifoɔ. Na sɛ na no kyerɛ sɛ wonya ne wo anasɛ yɛwo woto saa asɔre yi mu a anasɛ saa nsɔre yɛbobɔ so yi mu a emu na abɛtena wu ana. Abra wonim sɛ yɛ na da Romans 16 verse 17. Ɔma yɛn kenkan. Ase na monkari wɔn a wɔde mpaapaamu ba. Nanso anuanom betumfo sɛ monkari wɔn a wɔde mpaapaamu ba na wɔto sintidua de sɛn kyerɛkyerɛ mosua no. Na montwe mo ho mfiri wɔn ho. Wɔn a de atoro kyerɛkyerɛ nam no Twerɛ Kronkron afutuo ne sɛ montwe mo ho mfiri wɔn ho. Na sɛ wɔba bɛhunu sɛ nsonsonoeɛ da enkyerɛkyerɛ no ntem wɔ asɔre a wonim mu a na sɛ wɔabɛhunu nokorɛ no a afutuo ne sɛ montwe mo ho mfiri wɔn mu. 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Enti momfiri wɔn mu na monte mo ho mfiri wɔn mu. Awurade na wɔseɛ na monka deɛ ɛyɛ fi na mɛnso magye mo. Verse 18. Na mayɛ mo agya na mayɛ me mmabarima ne me mmama Awurade tumfoɔ na ɔsi. Ereti ayade mu da hɔ pefe Onyankopɔn se momfiri wɔn mu. Sɛ anya na enya afiri hɔ. Sɛ Paul sɛ wohunu sɛ nasafo no yɛ ɛnaada no wofiri hɔ kɔe. Yɛ ne ma no yɛ ma wo nsɛmmisa. Onuabarima ne da so sɛ wate aseɛ. Sɛdan ke Nyankopɔn brother Eli. Yɛso yɛda wo ase Nyankopɔn hyira. Na sɛ yɛfiri amanɔne a ɔma yɛnkɔ Philipia man mu wɔ ɛne yɛ mobile coordinating center Africa VT ɛne brother Barbie.
Po, Brother Eli, tanong ko lang po, maliligtas po ba ang taong nag-asawa po Brother ng Eli, mamawagan me kasi mebisa se Conforme sa pagsasama nyo yun. se o ware Conforme yun sa obi woni obi te na se onye no ho ade na one na awa ye obenya nkwa na ye bone ana na ejina ye wunimu dia wo fa Nyankopon ho enya bone se wo beware o ware ye isi wo nkwagye ho kwan ever se nkwagye wo hoi ane se wo be ye setia ma Kristo emransem na se impo waware na wo ye setia ma Nyankopon nkyerɛkyerɛ obenya nkwa na se wanware na se wo so wo mfa Kristo nsɛm nso nya adwuma ɛno ma wo nya nkwa ɛde wo bɛkɔ wɔ SRI mu ɛno nti aware enye akwansidie ma onipa nkwagye Yun. deɛ wo hia ne sɛ wo bɛyɛ setie ama Nyankopɔn ne nsɛm ayade a wo hia ebinom ka sɛ wanware a wonya nkwa nyɛ nokore ebinom ka ɔmo sɛ wankwa yɛ ayeforo wankwa yɛ wɔ baa no ho ade wanyɛ na ayeforo a wayɛ bɔne Yosef ne Mary ɔmo kɔ yɛ ayeforo wɔ hemfa ntubɛka sɛ Yosef wonya nkwa Maria nya nkwa na yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma atimi yɛnsa nkyɛm dunum anuanom mededie yehunu no dada no reyɛ mfato ho onipa nsamanse a wɔde nsa ahyɛ ase mpo obiara ntumi nsesa no na wɔmfa bi nka ho emu da hɔ Onuaba ɔsomafoɔ Paul sɛ anuanom deɛ mahunu na mɛka no dada wɔ nipa fam ɛwɔ mo sɛ yɛ nipa nsamanse nipa apamfato ho ne wɔyere ayɛ adwene sɛ mobɛtena bom mobɛdɔ mo ho na sɛ saa apam no yɛ ɛda wo ɔbaa no ne bɛrima no nko ntam sɛ mobɛtena bom na sɛ momfa mo ho no mu akyi na sɛ monyɛ deɛ nsɛm fata obiara mpo ntumi ntete mu ntam enti apam no yɛ mo mmienu mu ntam apam saa nso na ɛkyɛ wɔ Yosef ne Maria ntam wɔn kɔɔ bɛnkurom wɔn toa adwene sɛ wɔbɛtena abom na so no wɔn nkɔyɛ ayeforo biara na so wɔnkɔyɛ ne ho ade wɔ nipa mmara kwan so yɛnkenkan Matthew chapter 1 verse 18 na sɛdeɛ Yesu Kristo a wɔwɔ tie nie wɔde ne na Maria ma Yosef sɛ asi wayere na wɔnyɛ nhyia mu no wɔhunu sɛ wɔnyem de efiri honhom kronkron mu asɛm wɔ sɛ wɔde Maria ma Yosef sɛ asi wayere no de ne ma no sɛ asi wayere na wɔnyɛ nhyia mu kyerɛ sɛ wɔte sɛ ɛyɛ boyfriend ne girlfriend asi wayere kyerɛ sɛ ɔnya anyɛ ne ho adeɛ na mmom wɔne no te ɛna ɛfɛ no asi wayere ɛde wo ama no sɛ ware no na so ɔnya anyɛ ne ho adeɛ na so wɔn mo te bom na sɛ ɛbra no wɔte bom no Maria nyinsɛ ne yɛ na ɛmfiri Yosef na wɔredwendwene yie no ho no wɔhwɛ Awurade bɔfoɔ yi ne ho adi kyerɛ no wɔ daeɛ mu sɛ Yosef David ba esiro sɛ ɔbɛfa wɔ yere Maria aba wo nkyɛn na deɛ wɔnyem no firi honhom kronkron mu Ɔrɔsɛ na Yosef pɛ sɛ wogyaa no kokoam ɔbɔfoɔ no sɛ enyaa no esiro sɛ wɔbɛfa wɔ yere Maria aba wo nkyɛn na deɛ ɔnyem no firi honhom kronkron mu ne sɛ nti Onyankopɔn mpo ebu wɔn sɛ wɔyɛ awarefoɔ ɛwɔ mu sɛ wɔn kwayɛ ne ho adeɛ ɛwɔ mu sɛ wɔnyɛ na ayeforo adeɛ nanso ɔmo mmienu agyitu mu sɛ wɔbɛtena bomu no na wɔyɛ ne si wayere no Nyankopɔn mpo frɛ wɔn sɛ awarefoɔ ɛma ɔbɔfoɔ no kaa sɛ nsuro sɛ wɔbɛfa ɛyɛ Maria wɔyere Maria aba wo nkyɛn ɛfisɛ deɛ wɔnyem no no firi honhom kronkron mu ɛpa kyerɛ sɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ na so ɔmote sanka Nyankopɔn kyiri a ada na wanka sɛ wɔnya no ɔno tɔmo mmienu na akɔ mu bɛnkoro sɛ ɔmbɛtena bom ɔma yɛnkɔ Onuabarima Daniel Razon Camarena no montoa so na
Onuabarima Serene, or your mom on me, now as a Latter-day Saint, sorry, be. But 51 years. Brother Eli, Yamau Acho. Na mepɛsɛ mebisa saa nsɛm bi sɛ yi ano ma mmiɛnsa yi dɛ wɔhe paa na wohia paa na wɔne yɛ nkwagye wɔ biribi wɔ anaa yɛdi kan papayɛ wɔ hɔ yi papayɛ ɛne sɛ wɔbɛkɔ asɔre na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ wɔbɛgye nokora asafo Awurade Yesu Kristo di ama no adie no saa ano ma mmiɛnsa yi deɛ wɔhe na wohia ɛkɔ nkwagye mu oni ayɛ da wase saa no ma mmiɛnsa yi abom ɛnante bom deɛ di kan ɛwɔ sɛ wogyidie na deɛ ɛtɔ so mmienu wagye adi awie no ɛwɔ sɛ wobɛyɛ onua wɔ asafo no mu yɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu na wɔbɛka asafo no ho awie so wɔbɛbɔ bra pa wɔbɛyɛ papa saa no ma mmiɛnsa nyinaa bom wotumi tete ntem deɛ di kan anamontu adi kan ne sɛ wobɛdi kan agye adi Hebrews 11 verse 6. Na sɛ ni mu a obi ntumi nsɔ ani na sɛ deɛ wɔbɛ Nyankopɔn nkyɛn no sɛ wogyidi sɛ ɔwɔ hɔ na ɔyɛ wɔn na wɔhwehwɛ n'akyi da kwan no katuafoɔ anamontu a sɛ wɔba Nyankopɔn mu a ɛwɔ sɛ wotuo ne sɛ wɔbɛgye Nyankopɔn adi de Kristo di yɛne anamontu a edi kan na sɛ wonyanya gidi a biribi wɔ hɔ ebedi akyiri wɔbɛbɔ asi na yɛne wɔ kwan pa a yɛfa so ɛbɛka asafo no ho deɛ wɔgyidie no bɛbɔ ne wasu yɛnkenka na asomafo no nnwuma ati nwɔtwe ahenkyɛmu aduasa nsia Acts 8:36 na wɔnam kwan so rekorɔ no wɔkɔduru wasuo bi ho na wopieni no kaa sɛ hwɛ nsuo ni ɛdɛn na esi masu bɔ ho kwan verse 37 na Filipo sɛ sɛ wode wakoma nyinaa gyidi a ɛwɔ ho kwan saa no wɔbua sɛ megyemedi sɛ Yesu Kristo yɛ Nyankopɔn ba verse 38 na wɔhyɛ maateɛ sɛ na no gyinae na wɔn baa no sa no kɔ nsuo no mu Filipo ne opieni no na ɔbɔɔ no asu ɛrete yade mu da hɔ pefee sɛ Filipo ɛka nsɛmpa no kyerɛ opieni no ma no gyidie na ogyidi wie no ɔbɔɔ no asu nti wɔka sɛ nsuo ni ɛdeɛ na esi masu bɔ ho kwan na Petro bua sɛ wode wakoma nyinaa gyidi a ɛwɔ ho kwan saa na wɔsɛ medi sɛ Yesu Kristo yɛ Nyankopɔn ba na ewie ya no yɛbɔ no asu na yɛbɔ wasu wie adɛn na kyerɛ ebedi so yɛnkenkan Romans 6 verse 4 enti wɔnam wɔwuo mu asu bɔ so wasie yɛne no sɛ sɛdeɛ wɔnam agya no animuonyam so nyane Kristo firi awufuo mu no saa ara na yɛn nso yɛnante nkwa foforo mu anaa abrabɔ foforo mu nti sɛ yɛbɔ wasu wie a ɛne sɛ ɛyɛ yɛnipa dadaa no yɛbɛsie no yɛbɛsie nipa dadaa no yɛbɛsie bɔne ne pedua no ɛbɛnya ne yɛ na firi awufo mu sɛdeɛ obi a wanya ne firi awufo bɛbɔ ɔbra foforɔ no ɛbɛbɔ ɔbra foforɔ sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul ɛka no deɛ wasie no no Yesu Kristo wasie no ne nansa so wɔsɔree na wɔn a yɛbɔ wɔn asu nso saa ara asubɔ akyi bɛbɔ abrabɔ foforɔ yɛkenkan 2 Timothy 2:3 na Nyankopɔn nipa yɛ pa a wasiesie no kora ma nnwuma pa nyinaa ɛnti sɛ de bɛbɛbɔ abrabɔ foforɔ na wɔse akyerɛkyerɛ nnwuma pa nyinaa na wontumi nyɛ ade papa bra wate wo ho ɛyɛ ade a wohia sɛ bɛyɛ nnwuma papa wɔma yɛnkenkan James 2 verse 22 wɔhunu sɛ ne gyidie ne ne nnwuma na ɛyɛ adeɛ na afiri nnwuma no mu na gyidie no wie pɛyɛ
edi gidie ene enyumapa ene nantiye di gidie nkoa ntume nya wo nkwa entume masa wo gi Nyankopɔn de so wo so wonya papa every senkyerɛkyerɛ wagye adi no Nyankopɔn asom ne bewura wo mu na de wagye adi no de besie wakoma mu na yemba to aso aye wo mu adwuma 1 Thessalonians 2 verse 13 Rane ka fo medika etimi no nchemu dumiensa yenti enso yada wo Nyankopɔn na seda every say munya Nyankopɔn asom no free ye nkyɛn no moje enye se nipa sem na mbom se Nyankopɔn asem sɛdeɛ ɛteɛ ampa eno enso na ɛyɛ mo a mugidie no mu adwuma kɛse sɛ wogye Nyankopɔn asem di a Nyankopɔn asem a wɔnsa aka no sɛ wogidi a wobɛyɛ adwuma ne nkyɛntume mma sɛ wonyɛ adwuma eti gidie ena subo ene sabaka safo ne ho no yenu nyina ye Nyankopɔn ne nsɛm a yatrɛtre ye ne mene da so nse wate ase Onuabarima armate ase eda wase bebre Nyankopɔn hyira wo eda wase bebre Mama yenko apalet pampanga ne Onuabarima Jerry Kabanielo brother Eli ne brother Daniel Razon Nyankopɔn ne Rande Yesu Kristo Onuabarima Alexandra Himnesis of Premachase baby son Nsɛmmisa Onie Enchi akoma mu nyina na brother Eli e mama Jo beso meda wo Nyankopɔn ase pa se mete ase wo samre mu na manya kwanya yi ebisa mo Nsɛmmisa mani agi bebre esane anoyie a mode ma nipa Nsɛmmisa firi Twerɛ Kronkron mu ba Nsɛmmisa atane mu akyere ni efisantene a yama wo Twerɛ Kronkron mu nimdiye na Twerɛ Kronkron mu nyansa na wakunu eye Isaiah ngoma etia de lu mienu ade padodo no a enim no wanyamu anu yi Onuabarima onim matretre asafo no saa no mai nyina wo Twerɛ Kronkron mu na so nye no ma ya cheke na asafo mu nyina na ye be cheke no TV so aruse TV no so no unim nipa wo so nyina ebinom etie aruse wa pa mu mfumoso keke ebinom wo ma wo mu tie Nyankopɔn asɛm no empo wa mo nyi ni papa nanso aya Kristo wachi wade yese ade biara wo mu no wode be ma nipa nyina winim won na winim mpo se winim nipa ko a wa no ye oma ye kenkan Matthew 7 verse 6 Mom fadie eye kronkron e mankraman na monto mo hwe ne pa engum praku ani na wamfa wonnan antietia so na wansane amasunsuane mo enkyerɛkyerɛ eye kronkron ye kenkan Romans 7 verse 12 entimra no ye kronkron na emra asam no ye kronkron ne tenene ne papa at ihagis man sa harap ng mga baboy. Eye chuwade yese o bafa sabi ko sa telebisyon dahil may nakaabang na mga eye aduane ade akomam preku ni pedi no ade akomam preku enti anya obi biara o tie Kronkron di sene mu Nsɛmmisa DWUMADIE ena efri Nyankopɔn de padodo no na bɛka safri ho esane se wo mu tie DWUMADIE padodo na ba betie DWUMADIE mu tie we mu da kwakwate wo mu nsɔre na bra wo besua oba sɔre mu besua ne ma fri Twerɛ Kronkron mu no ɔwɔ de akwate asɔre atada kro wo ba betie Nyankopɔn asoma wie no wo besua fri wo nkyɛn no wo kwate asɔre no wo san no wo ba beham so na Nyankopɔn adum nti Nyankopɔn asoma wo monte ase na mo sa de sɔre ti ya me no obuntumi edi nkume prese adwene ekuta de wo Nyankopɔn ne no kasa no ayes no ko free wana wo mo pen ntam se wo beye akyerɛkyerɛfo no ye gumu ahodoɔ mama ye kenkan 1 Corinthians 14:37 adea
Momo na Nyankopɔn wasɛm no firi baeɛ anaasɛ monko ara na abɛto mo. Ya wana mamienu Paul ebisa wana na wɔha adwene wɔ Korinto no sɛ ɛdeɛ momo na Nyankopɔn wasɛm no firi baeɛ anaasɛ monko ara na ɛbɛto mo. Kyerɛ sɛ wɔ nipa bi mu hɔ no mu a Nyankopɔn wasɛm no efiri wɔn mu baeɛ. Ɛna ebinom nso Nyankopɔn wasɛm no yɛde berɛ wɔn, yɛka kyerɛ wɔn. Eti wo a wo yɛde Nyankopɔn wasɛm no abrɛ wɔn. Wɔyɛ so no kufiri deɛ Nyankopɔn wasɛm no firi mu. Nti yɛwɔ asɔfo bi mu hɔ no mu a wɔarom twɛn sɛ deɛ kraman a wɔtwɛn dompe no. Nti ɛnyɛ Nyankopɔn ne nsɛm ahunta nyinaa na wɔbɛka no wɔ internet so anaasɛ TV so. Ɛbɛsɛ yɛ nipa wɔ mu te nyinaa ne kuta adwene papa bi. Ɛbɛsɛ yɛ Kristo. Ɛtuwade ɛbɛsɛ Nyankopɔn ne nsɛm yɛ. Yɛ Kristo kan ne Mark 4:11. Awɔsɛ wɔn sɛ mo deɛ wɔde ɛma mo sɛ muhunu Nyankopɔn ahenni ho asɛm ahuntasɛm no. Na wɔn a wɔwɔ akyire no deɛ wɔtwerɛ wɔn ne nyinaa ɛmɛbuo mu. Mɔhono asafo adi kan no. Wɔ Nyankopɔn ne pɛ ɛda adi wɔ asafo adi kan no mu. Mona wɔde ama mo sɛ no kora asafo no. Ɛde yɛde ama wɔn na so asafo na bɔntene so deɛ yɛmfa ba wɔn. That's deɛ wɔyɛ no Nyankopɔn de ama wo sɛ atwɛdeɛ na asafo ka kɔma nipa a wɔn mfa wɔbuo ma Nyankopɔn asɛm atia wɔ Nyankopɔn ne pɛ. Na Pastor bisa na mayi wa no deɛ. Salamat sa Panginoon kung naunawaan mo yung ibig kong sabihin. Sɛ mehwehwɛ mu a me yɛ manya mu ano yie. Sɛ na bɛpa kyɛ no wate aseɛ deɛ a asɛda nka Nyankopɔn. Awere sɛ ahuntasɛm a mede mu firi Twerɛ Kronkron mu no nyɛ ne nyinaa na meka no dwumadie nyinaa ase. Mpo Kristo. Na sɛ ɛberɛ a wɔkyerɛkyerɛ n'asuafoɔ no yɛwɔ nipa bebree no a na wɔ hɔ a ɛberɛ a wɔkyerɛkyerɛ wɔn no ɔfrɛ asuafoɔ no kokoam. Na wɔte wɔn firi nipa dodoɔ no nkyɛn. Na yɛwɔ tebea bi mu wɔ hɔnom na sɛ Awurade Yesu ne n'asuafoɔ no hyia bɛdwa mu a wɔte wɔn firi asomafoɔ no nkyɛn. Sɛ Matthew nwoma no mu Matthew 24:21 na Yesu firi asɔre fie hɔ a ɔrekoro no n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn sɛ wɔde asɔre dan no bɛkyerɛ no na wɔka kyerɛ wɔn sɛ muhunu yeinom na kora bɛsɛ mo sɛ wɔrenya wɔboɔ a esi ɔboɔ so ha a wɔrenwini ngu fam. Matthew 24:2-3. Na wɔte ɛngo bepɔ so wɔ no asuafoɔ no baa ne nkyɛn wɔ afa baabi bɛka sɛ ka kyerɛ yɛn da bɛn na yenum bɛyɛ hɔ na deɛ na ɛbɛyɛ wo ba na wiase awieyɛ no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Mahuno ɛberɛ no ɔmo wɔ asɔre fie na nipa bebree wɔ hɔ. Ɔka kyerɛ nipa a ɛwɔ asɔre dɛm hɔ sɛ mahunu saa ɛdan yi mahunu saa nnoma yi. Wɔbɛdwiri yɛn mu nyinaa gu ɔboɔ renka wɔboɔ so ha wɔrenwini ngu fam. Wɔankyerɛkyerɛ asekyerɛ mu wɔankyerɛkyerɛ mu ankyerɛ wɔnom. Monkae sɛ ofiri asɔre dan mu no wɔkɔɔ ɛngo bepɔ so. Ɛbɛsɛ kwan no nware ɛbɛsɛ wɔde kan firi asɔre dan mu hɔ no wɔkɔɔ ɛngo bepɔ so. Nti wɔfiri asɔre dan mu kɔɔ ɛngo bepɔ so na asuafoɔ no baa ne nkyɛn fa baabi kɛsɛ ɔmote wɔn ho firi nkurɔfokuo no saa bɛ na Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ deɛ wɔkaeɛ no mu ase kyerɛ na wɔka deɛ wɔkaeɛ mu kyerɛ wɔn sɛ aboɔ renka wɔboɔ so ha wɔrenwini ngu fam. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ nsɛm nyinaa na Kristo daa ne nyinaa de kyerɛ nipa prako pɛ. Sɛ nyɛ nipa nyinaa na pɛ nokorɛ. Pate aseɛ. Ahanameda wase. Yɛnso yɛda wase. Na yɛm no ebio yɛsa so da Awurade ase sɛ yɛsɛ tumi aka kwanya pɛ yi. Ɛpɛ sɛ yɛda yɛhohoɔ a wɔfiri mmeammea ahodoɔ nyinaa ase. Wɔn a ɛfiri akyirikyiri nyinaa nso yɛda mo ase. Ɛnyɔnko nipa a wɔbaa dwumadie yi ase. Yɛda mo nyinaa ase.
Esere wo Nyankopɔn sɛ enye wo Nyankopɔn ne pɛ sɛdeɛ bɛyɛ ne nokre ebenya kyɛfa wa yakoma mu. Mama yɛgyina yɛmɔ ye ɛna wo Nyankopɔn ase. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po Yen Agya Twediampɔn. Tanggapin mo nawa ang aming sama-samang pagpapahayag ng Awa wo daba kron. Yɛsrɛ wo sɛ gye na seda fadia. sa bawat Yaboaboa no na ipinahihintulot a asya na kuma mu ma. sumapit sa aming mga buhay Ne akwenya pa biara sa aming mga kapwa-tao ati sei nagsusulong na ma ho kwan naghahanap ng katotohanan. na ba ya brabo mu. Naming ito Tankan kaya nyonku nipa at pagkakataong gawa mo watotwa wo no ko. para sa kabutihan ng aming mga Agya, kaluluwa. Basbasan mo nawa yenim sɛ kaluluwang nagpaunlak ye ɛyɛ kaya wayɛ mu ye. Yenim sɛ saa akwenya yi mga salita ahɔ ma yɛn akora nkwagye. Ɛsrɛ wo sɛ ka akora wɔsua wo nsɛm. mo sa bawat isang Ɛsrɛ wo buye wɔn akoma mu ang halaga ng aboa wɔn sa iyo ma wɔnte ang kaligtasan ng aming mga sɛdeɛ sɛ yɛ adeɛ a wohia kasalalay sa aming sɛ ɛbɛyɛ setia ama wo. sa iyong mga banal Na yɛn nkwagye salamat po sa karunungang ipinagkakaloob mo gyina ɔtena ne nsɛm a yɛbɛtie karunungan sa puso na yɛsetie ama so. mga kapwa Yɛda wo ase sɛ woama yɛn nyansa na wayi yɛn yɔnko nipa akoma mu nsɛmmisa nyinaa ano sa iyong mga salita muli na Ama, ayi ntanta afiri wɔn mu na wɔanya gyidie mapa iyong awa wɔ wɔn nsɛm mu. sa aming Agya, kasalukuyan abio kalagayan ɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa. Ɛsrɛ wo anim ahomɔborɔ ang aming ama yɛn tebea yɛwɔ mu sesie wɔ wiase. makasumpa Ɛsrɛ wo sɛ hunu yɛawɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ. ng habag na nagmumula sa iyo Ɛsrɛ wo sɛ ma nnipa bebree bagay na nagaganap na wɔanya w'anim ahomɔborɔ sama kaming na adeɛ biara makapagpasimula ng isang panibagong buhay na kasang-ayon ng iyong kalooban a ɛhia no kyerɛkyerɛ yɛn. Na yɛn nyinaa yɛatumi atena wo mu na yɛabɔ yɛn bra sɛdeɛ wɔpɛ seteɛ. Ɛno sɛ yɛbɛtie wo nsɛm. Agya, yɛda wo ase bebree. Ɛfiri yɛ fiefoɔ mu, yɛbusuafoɔ mu, na yɛn yɔnko nnipa wɔ wiase afa na nyinaa. Na yɛsrɛ wo sɛ ka yɛabusua na yɛn atamfonom na wɔnom nso nya w'anim adom. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. ng basbas at ang pag-ibig Na mama yɛgyina yɛn nsa nka nhyira ang biyaya ne ɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro, galing ng ating adom nkwagyeɛ at ang ne ayaresa firi ne Awurade Yesu Kristo kanyang banal na espiritu ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ mga puso magpakailan ɛntena yɛn nyinaa akoma mu sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen. Na Members Church of God International Returnsa from Nyinaa. Sɛ mamra ɛma yɛnsua Awurade mmara nsɛm anaasɛ asubɔ nkyerɛkyerɛ. Ɔmmra ne sɛ na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Nyɔnko nipa. Saa mmara nsɛm yi ɛyɛ deɛ baade. Yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm. Ba abɛsua Kristo nkyerɛkyerɛ. Asɛmpa no mu mmara nsɛm a ɛwɔ hɔ ma yɛn wɔ yɛn mmara mu. Awurade mmara nsɛm no ntotosoɔ dudu ka ho bi anaa? Na watwe kronkron nkurɔfoɔ die na ka ho bi anaa? Homeda die ɛyɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm anaasɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɛbɛwe prɛko nam a Awurade Yesu mmara nsɛm mu anaa? Yɛfiri akoma ne wɔdɔ mu ɛretɔ nsa afrɛ mo. Ɛnidasoɔ no sɛ mɔbɛka yɛn ho. Sɛ mɔwɔ ɔpɛ bi na yɛ akoma so adi wie mɔpɛ sɛ musua Nyankopɔn asɛm a
Ɛretonsa from Momra, Emma Yensia, Yeneradi, Yesu Kristo, no cre asempano. Na yɛbɛhyɛ aseɛ August. Bosome da ɛtɔ mmienu afem pinuni aduonu baako anwummerɛ no nso mfalapia man mmerɛ mu. Ɛgye a kɔma mu nyinaa.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Panginoon naming Diyos, Ikaw po Ama na may-ari ng aming mga buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, kami nagpapasalamat sa isa pa pong araw na dumating sa aming mga buhay. Salamat po, pinananatili mo sa amin ang lakas, ang maliwanag na kaisipan, vivid minds to remain in us. And you're giving us opportunity. Provide us with blessings for us to continue existing in this world. Father, thank you for your patience to all of us, to lead us to your truth. Please forgive us of our sins, of the iniquities that mankind has committed. Have mercy, our Father, on those who are experiencing poverty. We pray to you, Father, please help us. Those who are in solitude, those who are bereaved of their loved ones. Remember those who are sick. Lord, you are our only hope, unto whom we can go to. For we know you are the owner of our lives. It is in your power. Of our destiny is in your hands. Help us as we struggle every day. Please be with those who are losing hope and those who are searching for answers. May they all be reached by your righteousness. And may we understand that we have a God whom we can trust. Lord, please bless everyone who extends charity to their fellow men, to the frontliners, to everyone who augments the needs of their fellow men with what they can do, and also the rulers of nations as they reach out and care for their constituents. Father, please have mercy on all of us. Please remember our households. We thank you exceedingly in the name of our Savior Jesus Christ. Amen.
the eternal love of our Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the union of the Holy Spirit reign in our hearts forever and ever. Amen.